Yo, abusua ene adehye ene omanfo a mo agebra mo hwɛ saa video yi. Enso ya mo hwɛ yi enye enso foforo bia tade enso a eda Asante Mampong. Enso yi enso a eboa omanfo yi pa titiriw sɛ yɛkɔ ahokyerem sɛ pipe emma. Enso yi ene enso a nyinaa yɛde akyerem ekɔsa bibesi anuoma dwumadi ahodo pii. Na ene ubedru Asante Mampong yefa ebu yeniko yachi a be 2004-2005 ena omampanyi Kufuor aban Mampong akwan ahodo pii de ema yen na ekwan ahodo num no ekoba se gates ahodo a wo mo direct yeni nyina no ade a wo mo de kohwe nsuo yi mu omanfo pii eche wadwen efa ho se nokreni gota omo de ahwe nsuo nim no enya ade ebeboa ampa wo hwe emra edi atwa ekoya ade nsuo no kakra nsuo no esi na awehusem a esa wom ene se ene wo sa akɔhwe nsuo nim a mpanyufo enwura pa akogu nsuo yi mu no enka a kyese ese aba nsuo nim ene se ne nsuo no se yagu ne fi a enwura egum se ne wo hwe video yi no enya ade a ni sokra na sabre no okunwe enye nipa ba akokon wo se obi bia wodi mu oye titiru bi okrom wa bia na wo se wo musin konwa se ne okomye bia omanfo esiesi omunsuo ema amanfo eba no a store na omo behwe nsuo no nsuo betumi ama ani akɔ ne ahwani ya me ho ate na omanfo hodo nso a wo kua wo do carrots wo do cabbage green pepper any ahodo no a ewo nsu na no so no de wo mo ensem atudwa ne nyina no ya kire bi agu ahoma so a ye be se mo etie kakra fam ko am ya pare gani mi ko nsu gani ma tra wa che nsu no a ne di bia wo po nsu no ya tra wo fititi nyanne ne di ese di nsu na wi ya mo fo mo boye nsu ne se di ye ka ko di nye kura esira manfo esira pa mo nsuo a nsuo no se ne se ne netie nsuo ne se ne netie ese kwa de esa mo tukwa nya me mo tukwa bi mo sem kakra ni nyamwa onfa me bo nsuo no na mutimeti maye na eso a ye wa chi no eso mo aye ye nwan nketwa no o fa so fo nketwa no na mo aye ese nsuo mo a ne esa bi bia ye tukwa ekuma no ye bi bia bo nsuo ni a efi gunsu ne fikitwa enyama fo esere mo Yoruba to FM Charles wo me cabbage wo Asante Mampong nsuo tade ho na first na nsuo no na ebe yede na ebe pemo na mo yi kwata no fifi nu ta ne nzugo ni achemade no beto tade nim no ama se nsuo no ewe wo ba bia me na plantain gina yi a ama first na nsuo no yede na nsuo no beka ba se no nsuo a from ba bia gina tu nsuo no taba se mu wa tempanfo amoa ye wa metinso wa ma yede a enu emfie benu mana mfie nso be dey ebesi nso nso sinso aye ho be kye nso na dan me bobo ya ese bi ye cabbage ne carrots se nkwa nso no kwa no ama senti abam lovers nso no ta obi ehwie ne bola ene lovers mfie nso no kwa ni a nso ni esai tuma mo wo chichi ni menche ama no fo nyina no nso no me dia se ye ho be kye nso no bo pa ama senti na dey abam